abusuafo mechiachi obia emobi akwaba edeba by Grace TV so me dise twedi ampo nyankopɔ atom obia ho yabusua se de bia meka mesra ase na de dikanya obi ph ma isu amesra wada rama no subscribe bia ma me na afi wa share ama foforo so enye bia hwem so obeye tinya me share so na onye wakoma so ade emfama abusua yina yegusu aya yedi nkomo ta dimba wachi ensem ade ade sa eba mountain so na no dwade ya that the lumber new about penny, your mammy, a cause you have been poma, and I say, still for the clat about one thing, but can't seem be brave. And it's your Ghana mine. There was ya, as someone, your mammy, and a stina fusu. And say, mammy, I cause you have my kind. I ain't so much as an old ten, seem be our bontin, and you can be a fan sanity. Then so went to sa, crat and a dick kind, at the moon come up now. Matnasia, and a massacring kind cat and opium. And some be ho. I was seeing like trans near dinko when you're treating a one drink so. Then we say, hey, sa some we see an ample. Sa dear, a 2 year mammy said a cat a tree. It will be a 2 year, okay, a bad day. I said, baby, no, free bra, a year no, everybody's no mammy, I could have mamma be no. If I bring our shall see about one table to be a man, no, a big scratches, or look, can be, and one final and see from why you know from dear, and my big crab can't seem be say. Mammy, I could have been poma, a brow cast opens or your tops no. Your man acquires a body near your ya obetimi akọ na akọ ye otosi your person on doctor for e bi kura ka man go see say ya mama me akoso abembo ma kwan say onko no onko hwe bebia ni abe ma dad lumba da e wo bia ye kra na ye de body ni go see na transition funeral homes na mpu anakura ban focus onko no ono ase onko e ma e bi mba abonte ka beto to bi di mama ye mama say na oni abe ma wu na so do oni abe ma ye se kone ko hwe na ndi achi bebia o da o mo kira so onko dia e ni uni case bia na the crater of the Bible thing or change simuna a ho ne ba community na pese atwi na enwa adwensi so ne enka na kro nche ho se eye wo a ke be odana ma me akosha bempo ma crater no e no kan bibi se ono agba nan se wo ko transition funeral homes be bia na that limba body da na me che mo chero se be kwako hun be bia nua be mata okoju ho a manager o ka chere ne se sebio mesremika e wo crater no abusia pani aka che ono manager say maame akoso abrempo ma ba o so behwe ni nua be mada lumba e mo ma ne kwan e ma ne nkonkohwe enti enye se bia e na wabonte so ye ka se wonko ne ye fa ni nua be ma ne body nche no e no no aka so wonko ente sa ne mo no akọ okoye no manager say abusia pani aka che se maame akoso abrempo ma ba ho e me ye ma ne kwan e ma ne nkohwe ni nua be ma oni me mpesa be se me na meka ti ma me kan o kakra no wo krata ni die ni nkomo bi ho e di we kan krata no a be bia o kasa asem we no say I personally went to transition funeral home at Hacho, accompanied by my lawyer and 4 others to see my younger brother, my only brother, whom I have loved since childhood, and with whom I spoke just 2 days before his untimely death. Let's say, on why your mammy akosi abempoano. Esimu echo transition funeral homes one kind Hacho. Yeah, and you don't go on echo here, or call lawyer canamo, and a nipa 9 year council count. Ni na nse no omo kwa akọhwe ni nua be ma ketwa ni nua be ma sabio what dono as ifin kwara be mu na chese what da odo kan di e dia chere no ni nua be ma o de maba be can 2 days before one maba be can that year or say the manager of the funeral home informed us that the busuapeni had instructed them not to allow me to see him ti bra ono ne lawyer and ni partner ya odo ye ka ho akwa ju transition funeral home so we hwene nua be ma ni achi no manager be ka chere ne say abusuapeni say ono ma me akoso abepo ma ba wa me ma ne kwan e ma ne nkohwe da lumba ni achi abusia me bisa wasem keke say ya mfa ma ye na ye tibia me nyame ma ne mpare anyway say ye tiwe na bia hu nipa bi aye nyame dia bibi nti woni ha na wa ye nyame dia wa ba zo wo akohwe me ye de nua be ma to ye ana ye de wo de hye to ye na okokoju mo kire ha sabi mo kire ma na o wa se pin no won say o die ya ka kire me say o ba mama ye ma okwan e ma onkonkohwe e mu no abuzianti wo a ke be yode abuzianti wo na okọ ho ene ye ka sa asem wo kire say o die abuziapeni so ba me ma okwan e ma onkohwe mu na ka wa dwen nya won tanta ye nka no kwenche yo o ti baabi unya be ma ti baabi ana so hu ni pa bi ti baabi
ɛne ato nkra sɛ hu nipa no kɔ ɔyɛ nyame dea no kora amammerɛ kwan so bɛba sɛ woba bɛhwɛ deɛ asie ne adeɛ wobae na sɛ okay me nua no anam hu nipa no ɔyɛ nyame dea no wode ne kɔt ɛhemfa na mede kɔsieɛ yɛsɛ ha de kɔsieɛ ɛne mekɔ akɔhwɛ me nua bɛma no ɛne akyi wokɔduru hɔ a manager sɛ daabi wodeɛ abusuapɛni aka akyerɛ yɛ sɛ meyɛ maa kwan ma nkɔhwɛ mu no na wo sɛ maame no kɔ ɛnsɛ sɛdeɛ maame yɛka wɔ krataa mu na sɛ saa ne te a wo sɛ ɛni kwan sɛ ɔka ho asɛm bia ɛni kwan sɛ bi a na nka neɛ ɔsɔre sɛ neɛ mɛmi ayɛ nhwɛmu mu na de biribi na asi deɛ na aba yɛ nti yɛsɛ me deɛ ma me nkɔ nkɔhwɛ me nua bɛma how many of us ɛna saa adeɛ wei yɛsi yɛ sɛ if it is anything to go by a yɛ bank yɛbɛyɛ din sɛ wo nua nyɛ sɛ bi a ho nipa kɛkɛ wo nua wo ne fi afiri kuro mu na wayɛ nyame deɛ na wokɔ akɔhwɛ no mu a yɛsɛ yɛma kwan wode yɛma kwan ma nkɔhwɛ ɛyɛ normal sɛ yɛka asɛm wei kyerɛ a wadwe mu bɛyɛ ɔntanta sɛ adeɛ na asi adeɛ na akɔ so adeɛ na ade wobɛbu sa nsɛm enti from all these indications now say yɛ maame akɔ so abɛmpɔm a ebi kora sɛ wɔn bere mu no na wɔn atwe asɛm no twintwan wɔn asɛbi obi kora saa na ebi no ka ɔsɛbi o wɔn agu nua bɛrima no mu ase a na mekora no bi ampɛ sɛ ɔbɛka anaa nyɛ atwom na woyɛ anaa ebi awɔ interest bi wɔ baabi tena wɔkasa yɛmu dodoɔ sɛe yɛnka nokora yɛmu dodoɔ sɛe ne ɛho nipa yɛ nyame deɛ a na yɛfie mu abusuapani bɛka kyerɛ sɛ yɛmɛma no mpa yɛ anyway yɛfie mu abusuapani bɛka kyerɛ sɛ bɛka kyerɛ baabi a yɛde yɛ nua no akɔhyɛ no mɔkyerɛ wɔ sɛ asomasi na ɔbɛnti deɛ ɔbaa moma no kwan ma no nkɔhwɛ na ɔbaa wobɛyɛ din wɔ ho ɔbaa wobɛtena ase wɔ ho saa ɔman Ghana ɔmeɛnka nokora nkyerɛ ho nti mu sɛ obi ɛyɛ video na sɛbi obi sɔre na ɔka bi de kyerɛ yɛ maame akɔsɛ abɛmpɔm a na ɛha adwen wɔ saa asɛm a maame abɛken sɛ nokorɛ wɔ mu na te saa it doesn't speak well ɛdeɛ nipa biara bɛbisa sɛ nipa biara de adeɛ bɛdi biara bɛbisa sɛ ada biribia atɔkyema wɔ baabi anaa ɛna nyɛ sɛ bi a ɔn sɛ yɛwɔ situation bi te sɛ o nipa no ɛte ase na ne nka nipa no te ase no na ne atwam anso ɛna wɔyɛ nyame deɛ nti wodeɛ yɛsɛ saa deɛ a woba a yɛma kwan ma nkɔhwɛ no ɛno yɛ different but wotie krataa no mu a yɛ maame akɔsɛ abɛmpɔm ase ne nua bɛrima dade no ba ɔno ne kasae 2 days before ansa na wɔyɛ nyame deɛ ɔno ne kasae no nansa akyi na yɛfrɛ no sɛ wo nua bɛrima ayɛ nyame deɛ nti nyɛ sɛ bi a ɔno ne te adoawoma so mesrɛ meka ɛnyɛ sɛ bi ɔno ne atwam anso bi a ɔno ne kɔntɔkwa bi ɛna ebi kora obi aka sɛ o ebi ntɔkwa bi a ɔno ne nua bɛrima akɔ nti na abusuapɛni nso wɔde ɔbaa moma no kwan ma no nkɔhwɛ ɛno yɛ different ebi kora bi a dade no ba kora ebi bɛka sɛ o sɛbi o ebi bɛka saa asɛm sɛ maame akɔsɛ abɛmpɔm akora ne dade no ba wɔn nka ɛna wɔn nkasa ho atwam anso but krataa wei yɛ baa abɔnten abɛhyɛw sɛ nte saa if it is anything to go by na makora bi ɔma because if maame akɔsɛ abɛmpɔm ase ɛbɛka nansa ama dade no ba yɛ nyame deɛ ɔno ne kasae ɛna akyire 2 days later ɔtee sɛ ne nua bɛrima no yɛ nyame deɛ now say yɛ maame bi a ɔte sɛ yi waba ma ɔkyerɛ no sɛ ɔhwɛ ne nua bɛrima no akyi a sɛdeɛ krataa yi ka abusuapɛni sɛ meyɛ ma no kwan ma no nkɔ ne ɔfiri ɔba a ɔsɛ wɔmɛyɛ din na wɔmfa ne nsa mu n'akyi anaa wɔmfa ne nsa nhyɛ ne dɛm fam anaa wɔmfa ne nsa nsum n'ano na wɔntena hɔ din na biribiara nkɔ so sɛdeɛ ɔsɛ kɔ so na abusua nti sɛ mesrɛ meka wɔn wokɔ a wohwɛ me wadaroma ɛna ɛkɔbaa sɛ sei na ɛto wa wobaa yɛ nka bɛyɛ din nti duru baabi a yɛnka nokora nkyerɛ yɛn and the question ayi na yɛbisa sɛ adɛn nti na fine ebi obiara bɛtumi akɔhwɛ but maame akɔhwɛ abɛmpɔm adeɛ sɛ mo nkɔ yɛn me yɛ maa kwan ma no nkɔhwɛ dade no ba that should be the question we should be asking and that should be adeɛ a wɔsɛ yɛ the center of nkɔmmɔ a yɛdi nyinaa van sɛ yɛbɛtro stones na yɛyɛ sɛ maame no koraa na ama wei nyinaa ba ebi sɛ maame akɔhwɛ abɛmpɔm a na akɔ so problem wei nyinaa ɛsiane sɛ wo nua bɛrima ketewa na ayɛ panyin ɛwɔ sɛ wohwɛ sɛ obi anhu dade no daabi menyini sɛ obi botae ne sɛ ɔbɛgu dade no bɛn no mu ase ebi nsi da menyini sɛ me a meteɛ menim obi adwene deɛ but menyini sɛ me a meteɛ mɛyɛ biribi ana mɛtu anamo bi a ɛpɛgu dade no bɛn no mu ase menyɛ bi da sane sɛ mepɛ no nwom no nim aboa me and Ghanafoɔ bebree na dade no ba yɛ nipa baako a Ghanafoɔ dɔ no ɛberɛ ɔyɛ nyame deɛ abusua yɛhwɛ Parliament House yɛn MPs akɛseɛ na obi aba na wato nwom wohwɛ Nkran Kumase Tachiman Sunyane baabi a wɔfrɛ bi a Brekum kyɛ sɛ Ghana baabi a ɛsɛm na vigil for that limba nti ɔyɛ obi a Ghanafoɔ dɔ no ya menyini sɛ bɛyɛ Ghana ni biara kyerɛ mpɔ sɛ ɔbɛyɛ bi deɛ gu dade no bɛn no mu ase na nka mpɛ sɛ ɔno ne nua baa panyin yɛ ɔno fi afiri kurom ne nua baa panyin a dade no ba no asɛm ne sɛ ɛberɛ a na ɔrebɛtu kwan
ne nua baa mama akɔso abɛmpɔma na ɛkɔtɔn ne TV ɛde sɔɔ no so sɛ Jennifer to kwan na ɔse nua baa ne nua bɛma ntɛm ɔmo ntɛm te sɛ ɔyɛ nyame deɛ na ɔpɛ sɛ ɔkɔ n'ani akyi mpo wɔ bi ɔda a yɛsɛ dɛbi wo deɛ mɛma ɔkwan ma ɔnkɔ nti sɛ afei na mɛti nsɛm bi sɛ maame akɔso abɛmpɔma insiste sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ autopsy ɛho deɛ kɔɔ so anaasɛ ɛho deɛ kum ne nua bɛma na ne kwan so ama because sɛbi wɔakɔ a wɔhwɛ me na me a mete na biribi saa na makɔ sɛ mekɔhɛ mede hyeɛ no anim na yɛsɛ wo deɛ wɔbusuapɛni aka kyerɛ sɛ meyɛ ma akwan ma wonkɔhwɛ wɔ abrɛ ne nipa na wɔwu ne ntɔkwa bi a ɛni asɛm bi a wobɛbisa nsɛm you'll be wondering what is wrong nti why are we throwing stones at yɛ maame akɔso abɛmpɔma te sɛdeɛ sɛdeɛ wayɛ biribi a ɛbi nsi wiase da sɛdeɛ asɛ wayɛ bɔne bi daabi abusua moma yɛnka nokorɛ nkyerɛ yɛn ho because mɛka ɛda no yɛyɛ press conference ba yɛdi nkɔmmɔ live video yi akyire da bia mtom bɔ sɛ na mahwɛ nsɛm no yie na m sɛ ei nti wode at that point firi saa da no koraa yɛka kyerɛ sɛ sei na teɛ yɛma bɛhwɛ yɛma wo nhwɛ no akyi no ɛbɛsi ɛnam no ɔka sɛ yɛ maame akɔso abɛmpɔma how would she even feel ɔn sɛ adeɛ bi tumi tɔ na ama kyɛ sɛ ɔho wɔ so abere bia na wabɔ birim nti am imagining saa abere ɔkɔdu transition funeral home so a manager ka kyerɛ no sɛ sɛdeɛ krataa no sɛ manager ka kyerɛ no sɛ wode yɛ sɛ meyɛ ma ɔkwan ma nkɔhwɛ na ɔno ne lɔya no nipa no yɛka no wɔn nyinaa da a wɔn ani firi hɔ sɛ wɔn korɔ saa abere no ɔde adwene koraa na wɔyɛ maame ti sɛ koraa na ho si yɛ no ɛbɛsi all the efforts a watry a sɛ ɔbɛyɛ aboa ama yɛyɛ nhwɛmu ahu deɛ course ansa na mpo yɛbɛsi da no ba ɛsi ɛfiri saa abere no ade bɛsi mpo Accra Injunction Court granted na in about 1 hour 30 minutes or so recall yes oh wonko tia say ma abusuapani yes abusuapani ko na yɛ that turn around enti me ma me ya atwen sɛ efiri be sɛ July that number we na we nyame dia no e be si February wo maboso mi nso yi nipa ba ko am sɛ wafa ɔhaw ne amane mu pa that number ni aba pani e ma me akosi abempo ma Ghana man sɛ wanya bia yɛnya bia ma ya se a o ma yɛ monitor no ti sɛ yɛn ka bi mfa nkyɛn no ra o ma yɛ ma abɔnten me kansɛm ɛmfa mu yɛ ma me ho fi ɛdu ba bia aya na nsɛm bi ya pa na da bia me kan me bisa me sɛ yɛ mu dodo sɛ ɛna de ma me aka on carton sɛ ti saa ɛna to yɛ mu bia nke bi edi ebi yɛ mu bi na to ya na sɛ bia wa hwɛ me na to we bia de nka betwitu sɛ bi o mesrɛ me ka ana betwe sekan so why are we lambasting her and said yeah that Lumba Castle the videos bia no ye bia me say oh yeah interview no church how Teresa Albertsen no buy no can ono cast the nuaba mama akosi abempoma and the man is come and they got to alternative the man is one from two kwan no ka bi o sister cause said they no mo siti na da me kan say bi say ye mrantia na say ye nkwala mema no say onya man panyimfo we ani mu a omo act as deputy mothers. And it is for a fact, say, oh, sure, I did that Lumba, Mamma Cosia Poma. I don't see any bear market 20, no, not any kuna. And any kuna hopa. And to grant which was 2 days before so be am the Omokasai. To be a near kuna, what thou do be the chin, not nothing quite a brim of juice break, or send a younger brother, what done fitting quite a brim. Not Sebi, younger brother in your media, thou done fitting quite a brim, not Tony TV, the 1 man 2 crime. Over here near Chelsea more machine. Nah. On the new ones wash it. No free will be uploaded only din na bibia only din one touch visa. Ah, oh my Ghana. Oh my yes. And so no more ya. And after propaganda be an Montizo, mamma no crown that Lumban Casa, a busy mamma, I was having so many years on contact Lumban Casa, we and Afi or bears or the Casana and also Kratia means and Tessa. Because was just 2 days before other than baby Yamadiana or the Casa. Until Fina dear baby. Abusia fina ensem babyim ene ye kansem ede gu ya maame ye ho fi de sere abusia se enye bia me ase a me ye monokro no nim se se beboa ye timi etumpo and then also on papa she omo kansem bi ho no also bi nim se o papa she ko onye busua ni ade na papa she age yi na ginam on e announcement no ra no ofa na the posters na obeye prayer there and there ade na waje ginam sa and also also busua fu na na aba abonti omo chese me chema me akoso abrempoma and what you say, or more was your phone now, Coben Crum said, not to do any hunting. Or more the to me now, Papa, she's on one share, and to any she be a name come. Tebuzia, a free necro. The Rabon table to be a money, Papa, she is when you bush and into one train home bush and phone your year.
yɛnte aseɛ sɛ mama akɔsi abɛmpɔma kyerɛ sɛ wɔn mu abusuafoɔ no ɔfa yɛ apoko nom ne mama akɔsi abɛmpɔma ne yɛ maame nom nana efi akɔ bi mama kyerɛ na wɔn aka no wɔn nyinaa na wɔn aka wɔn ayi papa hyɛ sɛ ɛna sɛ bebree no ayɛ busy na ebi nso ni ha nti no ɔno ahwɛ wɔn nhyehyɛeɛ ne biribi a nyɛ mɔ sɛdeɛ yɛtumi ɛde dwumadie bi hyɛ obi sɛ yɛdelegate obi sɛ wɔnyɛ biribi sɛ yɛ ogyidie nkɔ wɔ nipa no so wɔbɛtumi ayɛ ade hyɛ ne nsa sɛ yɛ ɛma nipa no so yɛ ne pɛpɛɛpɛ ɛna nyɛ sɛ bi apapa hyɛ koraa no sɛdeɛ yɛatena na yɛho bi no nyɛ sɛ bi ɔyɛ bɔnten so ni mesrɛ me ka fine ebi a ɔnyɛ mogya bɛdɛ no nkyerɛ sɛ ɔyɛ bɔnten so ni because wɔn mu anim kyerɛ sɛ na papa hyɛ yɛ aberanteɛ koraa so a ɛna yɛde no kɔma a dade no ba maame yɛ a sɛbi ɔfaa ne sɛ ne ba na dade no ba so faa ne sɛ ne nua bɛrima ketewa nti wohwɛ some of the videos koraa yɛnya akɔnya ho bi ɛbrɛ dade no ba maame ewu yɛ maame amesa ɛda mpa mu a na dade no ba esu na mama akɔso asɛwa esu na mama Faustina mama akɔso abɛbɔma esu no I mean yɛhu sɛ papa hyɛ na ogyina dade no ba akyi pɛ kakra bi a na ɔbɛka biribi agu dade no ba so nkyɛ sɛ 2IC adwuma asɛ ɔka ne ho a ɔhwɛ sɛ biribi abɛyɛ okay and those nipa bi a onim no a ɔne ɔmo anante for so many years no sɛ abusua de dwumadie hyɛ ne nsa so ɔnyɛ ma ɔmo a ɛyɛ mfom so daabi yɛn nyinaa yɛ wɔ yɛ bi a obi nyɛ ebusuani but nipa no yɛwɔ gyidie wɔ ne mu yɛn nanante akyɛ ti asɛm kɔ si wɔ fie a ɔka abusua no ho na mo kɔba esi daa abusua wɔyɛ adeɛ nti bi nsi ɔyɛ man Ghana mu ada yeah just say I don't know but papa hyɛ na bi a na amanfoɔ no personal issues that there but nti ne nwanwa yɛ ne sɛ ti esi daabi wo deɛ wobɛka abusua no maame de wobɛka abusua no na wosua wo ne yɛtu anama afiti nkwara abere abɛduru saa abere nti asɛm wo yɛ abɛn wo na wowɔ ha paa nti yɛhwɛ wo nso a wo na bɛtumi aboa yɛ ntotoeɛ wei ama na yɛ kama nti yɛma yɛ anka bufu ana bɔne yɛ wɔm ne sɛ nti abusua ɛsrɛ ɔma yɛhu nipa mɔbɔ kakra na mo yɛma asɛm nyɛ yɛ kakra na ɛba sɛ ɛbɛboa yɛ and also meka na yɛyɛ video na mɔfa baako bɛka sɛ mɛwɔfa ɛyɛ nana yɛ ɔyɛ adadu ba bɔne di wɔn ndwom bebree bɛkɔmɛnte sɛ mpo maame ambesa yɛ nyame de adadu ba maame Faustina maame akɔso abɛmpɔma ne di nadeɛ ɛnna sɛ maame akɔso abɛmpɔma adadu ba nua ba panyin in the same vein ɔsan so yɛ ne maame sɛ wɔde ne maame ade and you say she doesn't deserve to know what went wrong and I said Mr. Michael she doesn't deserve to know maybe circumstance a lead to the death of that number and I said dear mpo and a name so that number yɛ nyame de she doesn't deserve to find out to know an autopsy of whatever happened and also deserve mpo say ɔde go to your man side when Santa be hu ne nua bɛrima mu wɔ mɔtwe oh obusiafo mama yɛ nya adeɛ ma ne nya yasa why Mr. Mo nyinaa yɛhu nipa mabɔ ne nso nyame sɛ asɛm wei aba no amrɛ mu na wɔbɛka akoma nyinaa na bibia anya asomdwe na bibia anya bɔkɔ na pɛpɛpɛ yɛ mmra na obi ante ne ho ase ɛma yɛ man Ghana ntumpo wo deɛ quick one ɛna ɛba ase bɛdi nkɔmmɔ mede ase paa sɛ wɔgye berɛ na wohwɛ me kae sɛ Obi Trading Enterprise wɔkɔma se South Central Junction ɛsɔ yɛasene bi pata de papa pɛn papa ne perfume papa mesrɛ ne di ne aba ase ɛkwan so to mechanical South Central Junction and one Obi Trading Enterprise when I could be on perfume you go one baby on them be a bet obi and one or agile so I feel better with Grace Financial Services a intermediary financial group Ghana for more America Ghana for more Canada a fund insurance owns and some financial assistance papa paria just all the whole bata better Grace Financial Services and into American for me I'm a mammy or any than I could see you're the coffee by at my better Grace amount it's for number nature go I will evidence no friend because you only American I can now be but crown crata or Japadi or Cisco or Sefata. So on the Better Grace Financial Services, it's one amount. Now, be the amount. It's a good one. I didn't bear from at the amount. Better Grace Financial Services. No, I just say financial freedom for everyone. Financial freedom for everyone. That was within the community. Every time you be here, Yamin Macau. Bye bye.